ma for Bible ene de me nko no yi me de to from pa ncheche kakra bi enye kakra say you some questions do e fa ho se see me be kura na me kuso am yansa bi from London mesra mo atiefo nyina ene de me de to from obi amfa ne pen in book and some I can uwi a question bi e obi be ma akwan se wantimi amusa wo kura de number betuja oko ye Facebook ni ade ade abetimi apesi questions ni nyina ego mu de ba na ya ansa ye call Exodus Deuteronomy chapter 22 ayere insopa ye kasafa what do you call it ye ni kan tackle ye beticha fa fornication, okay, adultery, and divorce. Yes, ye ne mama yensa ye big question pa ja e dini penya na ye besere say emu bia na da we rich Mrs. Asimi o mekaya me rich me ho sa senti sisi ha no na yesa sa nipa bi be we nyina no omu kobo nsem jema na sasai nti enne obi anya abotere mam ye di kan attack what do you call it adultery no. Yes, nti miensa fornication, adultery and divorce enyepe. Yeah, ye ka fornication adwamammo ye abrante ababaawa onware da onware na wafa ababaawa eno no Bible no classify as a fornicator. Yes, adwamammo wabo adwaman eno ye adwaman menware menkoye oba ho ade na Bible ni chire mu se sa abofra no ye fa ni babunu obi ni wada because ye wo abofra bi a onfa be ma denti no ye ka ne se oye babunu virgin. Yeah, nti sa virgin no oye obi a wakata ne ho asi ti ne friend aketesia usi so aye se aketesia wakata ne ho asi obi ahu na daja mu da kwasem oye babunu virgin. What I say? Sa na Mary tie eno nti na Yesu timi fa no so bae no na Mary was a genuine woman no fa be me bi ada although no be ma oba be ware no ba na be ma ne fa ne ho nka ne da no asi na siwa a obe ware no ti na Mary a virgin. Na Bible ni kirem se wo ye young guy na wonam na kohu ababa obi sa na ato nam dade na wo de na wo ne koda wo gba adwaman. Yes, already anim bone say Yesu pia you never go to heaven. Biblical na osesa wo fa ni wi na afi yehu sa akra na nyem na wo kofie na ne papa pene say obemo aware na tua ni tiri de ade. yes, ehun ade ye ho asam na no kan tua ni tiri ade eja ma yen kan because and then me the battle from Exodus. Exodus 22:16. Yes, 22:16. Yanko. But Exodus chapter 22 verse 16. Was it say obi kodada baba wa wonye na wade obi kodada na yesa unse sa onware no na eno ye friend say wakoye ne lie. Yes, wo Bible mu nyamo ana mo kan keke okoye ne lie because enada others deception. Yes, uko deceive nipa no enada me papa ni we ni wo we me you say o to ne mrade ne ma ebeto na so ma be mo wetimi edi wachi. yes, nti o daadaa no ena saa na adaa no eye Satan suban kwasempa o ye daadaafo nti nipa bi a wote saa no wo ye bonsam. Yes, na mi nshira o daa amen to aso say obi kodada baba wa wonye na wade no ne da manema ni tade na onwale no manema ne de ba de tiri ade na onware no se neja impress ode ne ma no a wase ne de neja empene se ode ne be ma na wonye de onkali sikama onkali sika no kura no yemfa ho nchew yemfa ho nchew because wa bre abofra na sase sa de we ne bi si ewo Absalom nia time ma okogun Amnon no na akra ne mfa be mada to ne die na akra ni susunsu an ntade no hye babu na tade virgin garment chakwani sui na ne bra bufui na o ma ekokum Amnon nti wose saa nipa no utue tirade e de ma no eno ne ye ka se o de asum no. Yes, opon wako bre na se na ne papa mpena mo anware no na me sa ka asim se ehuade ye nya huade e ma oba e ma me. yes, 2
yenya wade ema oba ewofa dabi what I say yes oba tira de yetuama ne papa na eji se ne papa ewu a wutimi tuama de odi ne papa de se family ne pene se oba no ne papa enua ba megina ne se watimi gina je yes bema no ne papa papa o papa oba no ne papa no kan se ne na bema etimi gina je what I say yes ba se me ko ware me ma me side no me papa side wan hweme ma hu na chi kwan nti wan hweme ma me da nti family no wa wo ma me ene wo famo agina age ye nya nware wo still wo da so twempna the whole bible ko etire ebesi form ye nya oba hwade emma ne maame ebi si bible mu da dabi bible na chi kure ni ho bible na chi eni wo ne nkase emu ebi nim yan shanzu mi se we so be kwa kofa asem kese aba asante amamiremu bible amamiremu ye nye oba hwade emma ne maame family yes because papa any etire what I say yeah family eja any tire oba ye kon yes ena baabia etire ne no nipadua ne nya nipadua pa if say adwene ani ehwene what I say aso anu ni nyina wode ye etire hu yes in the bible see ni Kristo ni asafoniti yeah na oni asafona agye nkwa yes nti monhya no nso ye tue tirade ema oba ne papa enye ne maame nti wa wutie bia ye koye hoade ma o maame family o famo no ye nye hoade no kwasem pa ko busa osofo no nkyere mu nkyere wo enka se la sofo we teach no kan se wo ka se bia unni mu papa achi kwan yeah obi na repu papa o maame no ne dan na ye wo nti wo de unni mu papa e bia mro be se bi na robo na eno kra no wose fa ukurom ohene kwa himfie nyenya ho ade ema ohene no no nyu tira de because in general no kro no na sa yemo de mo papa ona yemuti yes what I say ubetimi aye ne sa ba se family no ba na agini nyina de yenye ho ade amen and amen de etoso biem ye nto asomra sa eno no ne efe ne adwamammo wakoda da obi ne nakoda no wo ba adwaman yes basa ukoye ne ho ade awia one ne wo enkra besa 5 anasa 4 sa nkra na one omutini nyina bible ne kaso mu ho nya dan enti yeah enkra ne mpo ho nten e wo awurade anim omu ye mpanama yes sa mpanama we na ja se nyame amwo na wankasa wunyiri no antima mehu awurade ne mpo kro be hu awurade se de wusi bre no tete se de wusi bre no ansa na watimi afirim no na tetene kura de bra na Yesu nya mewu ye no so onye mpanama ye bodwa unkom yes ye fro bastard wo ye mpanama yes awurade bedwa na unkom na di besi ne se wan kasa wan hwe awurade akiri kwan no wan sachara wo problem pa enti no Corinthians kan 7 ho no wasese ebasa na wutimi koye ne ho ade afi na ne ho ate abofra no emofra na ma wo omno mu ho ate ewo awuradim yes 1 Corinthians 7 verse 12 edayenko wase na wana waka ne de me na meka me kire wona nya awurade yes se onua bi wo yila wonyini na oba no press wona ne tena onya no na se oba bi nso okunu a wonyini na oba ne press wona ne tena onya no na okunu wonyini no ho ate wayire ni mu na oyira onyini no so ate okunu ni mu ko anya saade a na mama ho wo fi what I say yes sa nkra ni nyina mo ho ye de fi fi sa mo ye mpanama ndi sa wo ya akra na wuti a okọ ya kwatake wo maame se papa koye maame ho ade na me ho ofi tentama what I say wo ye mpanama wo ho ofi mani bere sampa na ne meka no me de to form question bia obi awia mebie kwa am obusa okay enti sa abofra na wakodara na nada no ukotua tirade e ma ne papa yes na no a cancel kwasasam no wakodi no una so nya dimboye ni biem de etoso biem oko Deuteronomy yamra Deuteronomy chapter 23 Deuteronomy 22 verse 13 ya be kind aba form
na Israel mu so no yesa wo amamre bi wo ho minim se na yenwie next week meto aso na omo wo amamre bi wo ho a eda so ye adwuma besi ne se wo ye young girl na osisu a before I become marriage no sa ho no na problem kakra bi wo e wo ene divorce ne adultery ni ntem any fornication no munti asem ni ye se young girl sisu no mfa be mada be ma kofie Israel no muje sa de wedi asiwa se masiwa ne agidi asiwa what do you call it, wedding and a blessing and your pet. Yes. Engagement obi antie engagement and your day na ya ekoye fie ade no ya ko wale wo fie na no engagement Ghana for friend engagement and no engagement twika sana kan asiwa me de manu ato ababawa we so say owie adwuma owie school a onyini a meware no ma engage no masina siwa obi antie ne ye eda ebere na so me kwa ware no e wo fie ane ye fa ne wedding wedding day enye de ye na so dem people no Ghana for ya boni dudu enti se wo pe awade kan ni efie de no wedding o ka nipaku mienu abom yes o ka busua mienu abom o wedding together what I say na ye fa ne wedding ye kan ye mamienu o say okọ wo mom ye weddings no yes na de mienu yes already two metals together na ye fa ne wedding you are wedding o kan ye mamienu abom yes nti that day ni nti na de ka wakọ no ye de nipa mienu kan abom amoma ye honam baako ene ye fa ne wedding day yeah mata say ene brad wo no kọto no so na nya nwale ne eye engagement siwa no ti de koyi ni fie ni engagement mu wie wedding day na no na ya wade pi sa wan koye asole dem pepe no kra eye okay na ne fa ya wade ya nkasa ansa na wo wie na abekọ asole dem ya fa ne blessing mu koye blessing sa blessing no ubetimi atwen for 50 years 20 years 30 years no waye wa wo manyina wie nyame hira wato nsam wo sika ene wa hode no utimi ye blessing what I say o bless wa de so one o yire no mani nyina eno na say madam Kate ni kunu ye bi no o ma ware acha mo mani nyini eno no ne o yire no mani nyina mutimi address kama frefre wa dofofo na ma bless him ene ye fa blessing and after wedding na day na de chie so utimi kwa so dem kwa blessing na ugu vein no yeah because time Isaac munti asem vein na ye gu no so Bible time Isaac e ko pay yire bre na o ba no Bible say bra Rebecca e ba no onye ndurufie no wate ponko so yes oya beduru no si fom yeah enti o si fom no hu say be ma bi ba no busa say hoyini no ase e ye wukunu na be wa na Isaac ho no de ne nkata ni mu ni gu ne ti yes o kata ni ti yeah what I say kwasempa o chere say o ye very humble enti no si free ayini so no at the same time nkata mu no chere say wa de ne ho asie yes onyamiye onyanyi na di enchere no tie kata so tinema uguve baso one be ma na tena ma wono waye de obeye wa wi a mo se ba so de ma ye nkata tri so nguve ni sama ho pata se on kata so ade no wa bie so dada afi na obedi si wa urade ti ye kuri so ma wo ansa ne bie so wa urade anim se e foforo kora eno ne blessing mo nsha ne so amen and amen sadia mi kire hia me pa serious enti wo question bi atwero ye be ansan de etoso biem se sa ba ya na Israel mu na yakata ne ho asie no a wo ye babunu sa ba ya no kofi na wo engage na munti asem ni ye obi antie mi ye me mana kan sa quotation no wo kofi na se bi a rich ehu me baba bi no peso be ware na wa ba fie di ka be ka kire me se dabi se tunia ba me pese mbe ware no enti masina siwa efiri okọ ne maame ne papa nyina mo hwe no me so me maame ne papa nyina hwe no ye nyina ye nim se abaya no oye babunu ya mutie ni yo me de be ansa kwese bi ntia oye babunu onfa ba mada onfa obada yes enti minim no usu nim no
ana ya si na siwa ne abɔ pɛti ahya no ne ya gya no hɔkɔ enti no na sɛ wedding day ni duru a yɛn nyinaa yakɔyɛ ne ho ade ofia wie na ya blessing yɛkɔ honeymoon saa honeymoon no mu no wokɔ a empa no mbɛda so no me maame ɔbaa ne maame ɛna bɛsɛ kɛtɛ no wɔde nwera fitaa ɛna bɛdrɛsɛ mpa no ɛyɛ bibiri kasa abaa ya si so no mfa abɛɛma da first day abɛɛma bɛfa no ne mogya ɛba ti saa mogya no ɛbɛsɔ wɔ bɛɛhyiti ne so curtains ne so ɛno no Hebrew fo amamerem ne fɛ ne babunu nsankyerɛne so ɔne ne hyia wi a saa bɛɛhyiti ne garment no ɔbaa ne maame ne parents na bɛfa ɛde kɔsie because of reference munti asɛm ne because of reference na yɛwɔ mɛma ne bi wɔ hɔ a ɔne ne kɔdaa ne mogya ama ebi so mogya ba power pɛ wɔ baa no ne akɔno nti no ɔnkɔka na wapene so ba kɔ anim wa na sa afi ɔmpɛ wɔ baa na wɔkɔfa saa asɛm dada no sɛ wokora ne bra ibesi wasi wa me bɛyɛ nwada me bɛfa no me ne wokɔdaa ne mɛnto sɛ woyɛ babu yes just to disgrace the lady na ko timi gyina saa asɛm no so ɛde gyae no strategy strategy pa nense o jana mromo ha what I say no timi de gyae no in the Bible says ba saa na abaya ne parents are fast yes no makoyi saa ntema na ɔne ne da emogya ne gu no ɔbɛbie wɔ mani nanim sɛ abrantie yi ogumi baba yanim asekwa yes sɛ ɔware no wanto no ne babu ne yem ɛnyɛ no korɛ na me ba no ne babu ne nsankyerɛne eni no de akyerɛ the whole public am ehu sɛ bɛma ne boa gyae no pɛso gyae ɔbaa no no ogu nanim ase ɛno na Yesu ba na me sɛ asɛm ya yɛ ka ho rich ɛbɛtwe nsɛm bebre aba nti sɛ oyi saa de ne ba bɛma ne ni right sɛ wo gyae no oni right so otimi gyae oba no ontimi gyae ne da because a covenant apam yembreki yes yani Yesu mogya no apam na ye woni nti that is why de wasa kyerɛ no kure sakyerɛ mu no a oni Yesu Kristo mogya wa apam no ɔmfa ne nkɔsɛ yemu da kwasempa ɔyɛ bɔne a ɔtwe na so no wagye no yes ye movie be fa no unbreakable lady no ne bema ne ya apam owu ye nyina na sama ne da so sam samo kai sam movie na Genevieve Sharon Stone achepa unbreakable yes but we fa bia no sam because of that covenant and embreki the whole Bible say adebo asase no adebo Adam ni Eve ni pa two pe yes na mo de mun study the descendants of Seth mun study Seth asefo no any king asefo no why mo na ware dodo hwe Abraham mo de mo check Abraham papa na ko ngwale mienu da yes sanye say ne yire ne epia ayima na hegai mana kone na okay ena Sarah enwu anko anware ketula da mo de mo check Bible papa no respecting him meboa yes Isaac oware say apart from Rebecca unso ko for ba wan for ba fufuro bia biem dia bossa ne na wona so no bossa ne wona so no yes mo mi study what do you call it Jacob say nyefie ho asem ne kosi ye na e ma papa na piepia ma no ma ono ankasa yes papa ni pia lia ma no ena lia so pia na ba wa ma na Richie pia na ba wa ma no ono ankasa se da se okowale mi ye so ba ko pe yes they deceive you no no pe ba ko pe enti Yesu ba yo mbobusa na question o kan se invitation na ntesa yes divorce obie ni wa the whole Bible obetimi aka kire se wa wale jai a won kwada because enya bebreka yes question mark minim se de asem beba minim se ade ye ke obi be fra challenge de ntia me start free one enti sa abaya na abranta na so na beka se ya hunu ne babu ni yemu no enti otimi gya no ye koyi ne babu ni sankyane ne ba wo sa ba ma ne timi si wabu okun yes nipa fan ho edi cause what chatro what I say yes ba se abaya no so ya mpa se ba ma na hunu ne babu ni yemu no what deceive no so wa fa kira ko bo adwaman ya na even Jew asofofo
live for asofo man omkwa de na ko bo adwame na ye hyew life yes ya budget finimane de watom ne ya hyew ni mu no so life wunim sa Saudi Arabia mo ne sa nkronkron nyina up to now ema kura mpia bonten ane no mosua no o so manim nyina ye kata ya kata na nim nyina ye hyew sa yo ba wakobo adwaman e wa Saudi Arabia na Kuwait ombe deport anaso okoye gay asa na so mo tobi fa brasa so be hwe gay ani wo eno ano no wo last year no on the kiso so no ya tunie magum wonwonan ana ha ayo bi wo wase we ye sofu panyi odi sofu ache masa sofu panyi bi ani ba bia wo sede papa ye ni sofu panyi bi obi a Bible say sofu panyi ba ko pe woni hwan Jesus only Jesus according to Hebrews ye wo sofu panyi ba ko pe so far as say wa wasese dia akora ne nkere se wo ye sofu panyi David ntresa ye wa akora bi wo ho ene na Awurade anointing no so e bi kura na Awurade nimu ne chen de we dis of be say 80 years what I say it is a me am for bishop archbishop very reverend right reverend prophet apostle aswa ne nkere se me ye sofu panyi David Yesu ni sofu panyi ni pato mo tire meka enti divorce Yesu Bible empene so won accept divorce the whole Bible afiyan ko Matthew 19 mema kwa am obi afra busa question wo Matthew 19 Matthew chapter 19 verse 3 awurja ho asembisa na Farisifo ne ba ne nchen be so no hwei se obi wo ho kwan se sembi enti oja na yira na obi wo ho kwan se asembia enti asembia enti oja na yira na mu so si bisa question enti se me yiri mpa dwale ya njano ho kwan se bijano what I say yes me yiri didi dudu a njano me yiri ye fia njano oye kronfo njano oye baifo njano onwo njano sembia enti asembia what I say yes men kan say was asembi oye baifo nti asembia nti ho kwan se oja na yira obi wo ho kwan se ojai ne yire ko ana question me busa the whole Ghana aya one Bible ne nyina yisu obi wo ho kwan se asembia nti oja na yira ojai ne yire like skin enu tina mpanimfo se bema onsin so man san wa de waham ena marriage is a smallest handcuff think twice before you handcuff yourself you who you san wo wram enu tina ye kamun sam tero if say eye jania ye nkonsan yes eye school we never graduated inwie ye graduate ye nkonwie no renewal what did I make Yesu na ye di na che wona be mani pankwa na kasa asemi asembia nti obu ho kwa se oja na yire ena oyi ano sei na obi ase won se obu ase won se mon kenkan se fiti ase no mon kenkan hu se mfiti ase no di obo nipa no di obo nipa balema no oba no ye won Adam ni Eve no bo won mebwa yes ena o ka se ye nti nipa beja na eja ne na no ho kofa na yire ho no ma ye nipa dua ba ko enti se enti no so nya ba nu bio na emu mo ye honam kro enti do nyankopon de abom no manipa bia antitim de nyankopon akabom e de abom no manipa nya de antitim ba busasa altar so marriage ya call covenant do do say na agu wo Ghana am ya ko wale foforo doso asemu baba asem hwe me kaya me yem timi shimia na me suma nipa Jesus eja to aso verse no say no ka che no say na de ntina Moses say woma awalija ye nwoma na de ntina Moses ehye ye ma awalija ye nwoma na ye nyai o say won say makoma de ntina Moses makoma de ntina Moses ma mo kwanse munya wo yire no ne fifiti ase na nkante sa what I say wasn't so before Moses cried na entesa yes English it wasn't so enti mesemo say enye dwuma monti na obi jan obi an san ya se wase de ai enye dwuma monti edwaman na obi jan ire no edwama monti munti asem ni o enye edwama monti ana obi jan ire ena obi jan ire a no wale fofra na oware fofra na wasai awade full stop wasinye edwaman enti ena mu obi ejana ire a na wasai de awade
me busa say why say me wo yere na me wo kunu na wo se me fa na chi a ɛhɔ no makobo adwaman ansa na atanya be ya wale say okay mo ho ni brilliant question pa fornication ni ɛwɔ hɔ ma two people a omu nyina anware ye yes what I say pa ɛna adultery ye obi a waware ba ha no yusu fornication why obi anyima no enya nu nti ɛna wujai akɔwale fofra afi owiye no Yesu na nkasa sa ya de John chapter 8 mu hwa de bi wo ansa na makɔ me question ne so John chapter 8 verse 1 John chapter 8 verse 1 was say oba wale sefo o yusu word bay oba wale sefo na sa oba we no wo kuna na se no ni kunu Eja mo question because me onim sa me nware ya na sa me kɔbɔ adwaman a me nsa ya wade me ye dwamanfo what I say but some wale na me kɔbɔ adwaman dia me bowie ya classify as wale say ni what I say but the me ne kɔbɔ adwaman no ne nware na me so me nware but some me ono na ware na me ma ware dia that time no we are not fornicating yes but ya wale say no pasem but some me ma ware na me kɔfo bi ono nware ya adwaman what I say but you bowie ya me ye cha ye be cha me ye be tumi me de ama me ye be fam wade say ni na ono so sa oba no so ya fa no dwamamoni yes but so oba no so wokunu e no akoye sa de na ye wie ya woni be ma no ye tu ono de ma no so ye wale say ni eni sa oba we na wokunu yes eti owie ya no de ntan ko mutime sinabo no ha Israel for mu ye powerful na they go with evidence kind was say na Yesu ko enwome pon so na amnate no oba so fie biu na oman no munyipa nya aba ne nkyɛn na ɔtena ase kyerɛkyerɛ wɔn na twɛfo ne Farisifo de oba bia wakyerɛ dwamamu bae na ɔde ne begya ne wakyɛ ne dia yi dwamamu mu ɔkɔkyɛ ne mu entomu wo prove ɛwɔ evidence ha ɛja me busa ɔsɔfo bia wo yɛ sɔfo Ghana yenim sɛ wonim Nyankopɔn asɛm ɛno ne ka kyɛ Nicodemus sɛ yenim sɛ wofiri Nyankopɔn nkyɛn Yesu ka kyɛ sɛ nti wo yɛ Pharisee ni ɛna wonim sɛ ɛsɛ sɛ wo fofo nti bia wo yɛ sɔfo bia no wonim fornication because also teaching yes wonim adultery wonim divorce wonim marriage memwa yes nti what does the law says about divorce what does the law says about fornication what does the law say about adultery enti we yema mo ne de yema evidence ya koto no so de yes in action prove caught in action but just no kura Yesu epiridi ma no eno wie na akọ Romans obeka kire se emra no ka ni nyina bom yes I ne said dey baako Romans 13 ene dey odo yes enti me yasofo I teach and I preach about love jena ye kire ni pa kwan yes meboa yeah enti se me yasofo ne me jai me yere akọ wale fofora se ma asole ba e di awale hu problem ba se me kunu pese wo jai me odo makoye bone magia atum papa ne chewo wantimi amfa nchame ana se asanfufuro biya nti oye wasole ba de ne yere ba wonim se opese wo jana osofo wo ja wo yere afuto be na de be man na wo church wo ube koso a preacher ba divorce na ube jai wo be some message be some Ghana for mumia ma ni na ho mumia ma ye ni nte ni pe bie no Bible no o makwan say ena ye ntimi nwie ye be kan akofom wase di wo jai sa oba no obi obekwa ko ware sa nipa no no so de say ya wade enti de ye mi hu o ma ai set mi so ni say me na me baby minim da sa oba we o ye wale ye jana wade no ena Bible no say me ko hia no na me so me ko fa no na me ko wale na meni ni mienu nyina so asa de awade we have one Bible a Bible ba ko pena the whole word ye teach obi ani ni Bible and heaven so ye one me ba to mo tasam na ye ka ye one and what does the law says Bible or penny divorce so na on penny I see what question ba ko bi aba obi busa say some people says after
house wedding, you are not supposed to have sex with the master. Enya no kore. Asole bi mera no. Say me koye oba ho efia de na ye fe no wedding no. Am say no nya wedding. Biblical mo nko sachi, me tue tira de awie, ne maame ne papa mo nyina abusua efie ya wale awie. Eno ne wedding sofo no ko ho. Eko fie obi, eko gina emom de ka wa hye boso mpae. Edi enti na minjimi ne nda. Eno ya wa no ani awade no. Eno ne awade no. Tete no ne na mo kotue tira de ofie no. Omo asole bi omo ko shira so. Mom ye musa. No mo asole bi omo ko shira so. Tonko fo bitima. Mi kotue tira de. Eno na ya awade ankasa. Ya yempase ya de enim de be kasa wo. Yempase de Awurade wo ne de Bible eka. Yes. Nti me nka asem bi enyina twero sem so da. The Bible ne ka se kotue tira de. Na obi so wa woni ska wo de be kwa koye sa blessing no. Ana say asole dem people no. Na se o ska no akọ oba no firi sirem. Wakotue na ntwie ni tira de ni nyina wo ho awie. Yes. No woni ska wo de be ye we ni bi enti ontimi nwale wo ba. Wa wie eno ani awade no. Tira de na ani awade no. Mako esire makotue na ntwie ni nyina awie. Ya gimi na ntwie 10. Matue awie abọ ho kan na awie. Na me de oba na ba me ni kwan sam ne da. Wo ho kwan. Jese ade chi na ye kwa asole ya koda nyame ase. Yes. Eni obi a na benye ska ya pin. Eni obi a. Amen and amen. Amen. Mesramu mi nwie nyame adom a next week me say to aso. Sabe to aso. Me to aso. Enti me time na aka no me dey fa questions. Wo question na ofra na obusa. First one about fornication in the say ye nyina ye okay. But concerning adultery and divorce no ene hia me kese. Yes. Ene hia me kese because edini pe ko bunsam dem. Nowhere was say fornication kra no. You must go with proof. So nya bi. So bi be kasa obi no yira da. Ye mfa nya asem nyina so nyae no. Ana oba na musu ye bold be kasa miwura mabo adwaman. Confess. Fatamia masa waye bone otimi akane no asem wa confess. Mbeso be kwa koye bi wontia. What I say wa confess akere o. Se nya sa de wo se wan kasa you have proof.